Na yɛpɛ sɛ yɛhwɛ ahenni ne amanyɔsɛm nkitaho kakra aba ntam. Na asɛ matwerɛ nneɛma bebree na mɛbɔ mmɔden asɛ mɛbɔ no tɔpa kakra. Yɛbɛtoa so nyame adom akyerɛ Ɛhyɛ aseɛ sɛ afe 1935 yɛawada 31st January ɛna ɛyɛ governor North Gold Coast Arnold Hudson ɛma kwan sɛ Asante nka mu bio. Na ɔno ɛbɛma Asante aka bɔ mu bio no sɛdeɛ osi ka aborɔfo no ɛne ho nkyerɛaseɛ a ɔno dwen sɛ ɔde wɔ ne tirim no ɛne yɛ so yɛ nkyerɛaseɛ ne yɛ nteaseɛ no ɛpɛ sɛ nsesan kakra bɛn ntam. Nti saa abra ɔno ka sɛ mikotu no ɔsɛ ancient loyalties of the Ashanti divisions are to be officially recognized and sanctioned. Kyerɛ sɛ tete no sɛdeɛ na ɛteɛ no ɛnsan nyɛ saa bio. Na mmom din ɔde too so ne sɛ ɔfrɛ no Ashanti Confederacy Council. Na ɔno Confederacy na ɔkan no menim sɛ ɔno sɛ no ɔnte brɔfo no akan na sɛ because yɛka sɛ Confederacy a politics mu no Confederacy kyerɛ sɛ ɔman a ɔde ne ho na wabɛte kuo a kuo no tumi ɛwɔ kuo n'ase na ɛni kuo no soro. Mepɛ sɛ mɛka brɔfo efisɛ yɛtiefoɔ no twi ne yɛka nti mema nhwɛsoɔ baako ne sɛ Ghana, Togo, Benin, Nigeria, ɔmo yɛ ama ɔmo de ɔmo ho. Ɛna ɔmo akɛte kuo bi ɛfɛ no ECOWAS. Nti ECOWAS no ɛni tumi wɔ Ghana so. Ghana ne Togo ne Benin mu no na ɔtumi. Nti sɛ ECOWAS ne yɛade na ɔmo bu fu a ɔmo tumi gya awade na ɔmo afiri kuo no mu. Ɛna ɛfrɛ Confederacy. Broni ne ka Ashanti Confederacy Council no ɛma miscommunication by because na create impression bi sɛ asɛ de yɛate association kɛkɛ te sɛ yɛayɛ kefit nti wopa wotumi gya wopa wotumi nya. Na mmom na yɛ Asante yɛn nkabo mu no ɛnyɛ kefit ɛyɛ abusua. Nti abusua no wowom wopɔ yɛmfirim saa bi na yɛte ɛno na yɛ federation. Nti federation no deɛ wobɛnya wo nneɛma bi ama wotumi da wo man wotumi de wo ho ɛwɔ nneɛma bi mu. Nanso wotumi mfiri kɛseɛ no mu. Nti mimi sɛ metoɔ no mentumi nka sɛ nnɛ menyɛ ɔrekɔni bi yɛwɔ metum wopɔ ɛhan bi na ɛteɛ. Nti saa ta mo hyɛ asɛ na Ashanti yɛka Ashanti a nkyerɛasɛ ne nnɛ deɛ yɛfrɛ no Ahafo region, Ashanti region, Bono region na Bono East region ne saa nan no na ne yɛfrɛ no Ashanti. Na aman ne yɛ ɛyɛ dunum ɛna wɔm saa abrɛ no ɛna ne yɛwɔ abrempɔn nson a na ɔmo na de kɔtena Ashanti Confederacy Council na Broni ne teɛ no. Nti na aman hene no ɛnyɛ sɛ deɛ odi kan na ne ho hia kyɛn deɛ ɔtɔ so mmienu. Nti mebɔ kɛkɛ Kumase, Mampɔn, Dwaben, Bekwai, Esumenya, Kokofu, Nsuta, Adanse, Kumawu, Ofenso, Edweso, Banda, Mo, ɛna Wenchi. Ɔmo na yɛ aman hene no. Ɛna ɛba Kumase so na Broni ne ka tribal clans. Ɛnti saa but yɛmfa sɛ saa na ɔno de kyerɛkyerɛ. Tribal clans no a na ɔmo Kumase ɔmo ka ho no ɛyɛ Konti hene, Baafo Bantama hene, Akwamu hene, Akyɛmfoɔ Asafo hene, Adɔnten hene, Ɔyoko hene, Jase hene, Chidom hene, ɛna Nkɔbea hene. Nti saa nson wei na ɔmo wɔ Kumase fekuo no mu no ɛna na ɛkɔka ɛyɛ aman hene dunum no. Deɛ nti a ɔmo na ɛkɔsi ɔno sɛ na Kumase man hene no ɔno ayɛ Asante hene nti na Kumase ni sianan mu ɛwɔ hɔ. Nti na ɛsi Kumase no so yɛka Kumase a yɛka nkuro na ɔmo nso akyerɛ Asante hene nyinaa ɔmo nyɛ aman hene ɔmo na ɛfrɛ mo Kumase. Nti Kumase kuro yi mu kwabere nyinaa woyi adwiso firi hɔ nom a atwema nyinaa ɛna nkuro bi a wɔ baabi a wɔ Ghana ha wosu akyerɛ Asante na ɔnyɛ aman hene no. Nti wofiri Kumase kɔ baabi ani no kwan so nyinaa nkuro ɛwɔ hɔ nyinaa ka Kumase Traditional Council ho. Nti Ghana nyinaa no Traditional Council bi no wɔ so kyɛn Kumase Traditional Council. Nti ɔmo ɛna na yɛ council no. Na ɛbrɛ ɔmo kɔ foforɔ no na yɛsɛ obiara da ne man. Nti na Broni ne pɛ sɛ ɔyɛ nhyehyɛ bi kyerɛ sɛ Asante hene ɛntrɛ no baabi na aman hene nso ntrɛ no baabi na sɛ obiara ne man na ɛhɔ a na wabɛkyia. Nti saa abrɛ na de na ɔmo frɛ no Ashanti Confederacy Council na ɔmo taa yɛ nhyiamu mmienu afe biara. Nti sɛ na yɛ yɛtumi yɛ nhyiamu bebree no. Na deɛ di kan ne sɛ na ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ nsase wɔ Kumase no aban de ne nsa ato so ɛfiri sɛ aban na obi a ɔwɔ Kumase ɛfrɛ no Chief Commissioner a na osi aban nan a na ɔmo de na akɔtena baabi a na Asante hene ahemfie wɔ a sɛ yɛfrɛ hɔ Military Museum hɔ na yɛde Commissioner akɔtena. Nti na ɔno no hɔ na ɔno Commissioner no. Nti na ɔno pɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ nam sɛ ɔno na ɛhwɛ Kumase so nti no
ɔnso hu ne sɛ ɔso nya nsase nti Kumase nsase no ɔde ne nsa ato so na saa nsase no na abɛhwɛ a 2018 no yɛde bi bɛsan aba bi mu abɛma yɛwura no enti Ashanti Confederacy Council Continent no ɔmo twerɛ krata kɔma Broni Commissioner sɛ ne yɛfrɛ Loveridge sɛ saa de na woyɛ no nti ase nim sɛ Asante hene no ɔsan yɛ Kumase man hene na ɔman hene biara wɔ nsase a ade nti na wɔ sɛ Asante hene no ɔda aman hene no nyinaa no ɔno de ɔni nsase na Broni nso pɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ ɔno no yɛ Chief Commissioner nti ne kwa sɛ nsase no kɔdi baabi a nti ɔmo ka ho asɛm a afi biara no mo twerɛ krata kɔma no mpire no wɔ saa asɛm ho ɛma ɛyɛ 1941 ansa na Broni ti asɛsɛ afi deɛ nsase no wate ase ɔde Asante nsase bɛma na ɔde maa no na ebidu baabi bi hu sɛ aban bɛsan ba bɛhyɛ ho mmara foforɔ na ɛno akyi no ɛba sɛ ɔhene yɛsi hene ne yɛtu hene no na Broni pɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ ɛnam sɛ ɛyɛ Confederacy Council no nti no obiara tena baabiara no ɔmayɛ ɔmo ahensɛm biara sɛ ɔmo pɛ biara no ɔmo wie a na waba kɛkɛ ɛna ɔmo ka sɛ daabi ɛfiri sisi nyinaa no yɛyɛ ahenni no obiara ɔyɛ hene biara no ɛdi hene no ma Asante hene nti Asante hene ba kuro biara so a ɔwɔ na ekuro no so hene nti ɔwɔ na bɛtena adwam sɛ ɔhene nti mefa sɛ Manhyia yɛ kuro foforɔ a na Asante hene ba Manhyia a ɔno na ɛbɛyɛ Manhyia hene saa berɛ no mu nti wo a yɛ Manhyia hene no wokɔyɛ na tena nkonya wokɔtena no wokɔyɛ ne mpanyinfoɔ no bi atena ne nkyɛn kɛkɛ na Asante hene no atena mfimfini enti ɛkɔba sɛ wɔntumi nkyerɛ ahenni no ne sie mu ne tuo mu deɛ na ɛsɛ ntwa yi ɔmo ne Broni twe ho a ma 1943 asana Broni ti asɛ sɛ okay ɛna yɛmpa ase mmra nneɛma kwan sɛ ɛfiri saa berɛ no ɛkɔ no ɛwɔ sɛ Asante hene ɛtumi kyerɛ nipa a wɔnyɛ hene ne nipa a wɔnni hene no na mmom Broni no kyerɛ ɛde ka ho sɛ gye sɛ nipa afa no a ɔmo pere nkonya ho no ɔmo ate asɛ sɛ ɔso tumi sɛ ɔdi saa asɛm no ansa na ɔtumi adi na ɔdi deɛ a na ayɛ final na mmerɛ a mmerɛ kɔ n'anim no na akɔ te sɛ afei council no hyehyɛ ɛyɛ nhyehyɛ foforɔ wɔ mu nti ebi ne sɛ ɔmo a wɔ council no so no Asante hene ɛde bi bɛka ho 1943 sɛ wɔde Suma ɛne Asokore ɛbɛka ho 1943 nti sɛ ne Suma ɛhene sɛ ɔyɛ man hene ɔmfa na ase ne nyinaa ma otumfoɔ prɛmpɔtɔ so mmienu ɔwɔ 1943 ɔnyi ba ate ne bɛka council no saa berɛ no mu nso so wɔde nkuro bi te sɛ Kontena ase Asokore Nkwanta ɛna ɛyɛ Denya ase ɛhyɛ ase ba council no mu ɛma aduru bi na Broni pɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ members na ɔdɔm aba no ɔnte ase saa ɛna na prɛmpɛ na ɔde ɔmo ma akɔ school so te sɛ surveyors lawyers ɛbɛka council no ho firi sɛ na ɔhu ne sɛ sɛ ɔmo yɛ ade na sɛ etia mmara na lawyers no atwe ɔmo adwene aba so nti na saa nimdifoɔ na ɔmo nyɛ ade kyerɛ no ɔde ɔmo ka ho wɔ ɔmo nimdie mu ntia nti ebi ɔmo hyehyɛ mmara bi na sɛ ade na ɔmo yɛ no etia mmara nkasa na lawyer no atwe ɔmo aba nti ɛkɔba sɛ ɔmo twitwa nsase na sɛ ɔmo twitwa nsase fa no baabi yɛ afuro mu baabi yɛ bepɔ so baabi yɛ nsuo mu baabi na surveyor so kasa daabi na ahyɛ asɛ ɔka sɛ yɛmfa ha nyɛ dwa ha mfa ha nti yɛde ɔmo bɛkeka ho enti ɛkɔba sɛ 1936 Broni paase ade bia na ɔfrɛ no ɛyɛ Ashanti Confederacy Council Order na ɛno no ma Ashanti Confederacy Council no tumi sɛ ɔmo tumi hyɛ mmara ti 1936 ɛna ɔmo paase saa mmara no Ashanti Confederacy Council Order ɛwɔ UK sɛ bɛbɛ ma Asante hene tumi sɛ ɔbɛhyɛ mmara nnɛ sɛ saa berɛ na Gold Coast foforɔ ɔmo deɛ Legislative Assembly ne sɛ Legislative Council ɛwɔ Asante man mu ha sɛ ɛno akyi no ɔma 1935 ɛkɔ awie around December hɔ ɔmo hyɛ mmara bi ma Asante hene tumi sɛ nsasesɛm ɛwɔ Asante nyinaa no ɔno na ɛhyɛ ne nsa nti ɔno bɛdi nsasesɛm meka Asante na meka ne mmere mu ahafo Ashanti Bono ɛna Bono East region saa 4 regions no yɛka nti ɔmo ma ntumi sɛ saa nsasesɛm ɛwɔ hɔ no nyinaa no ɔno tumi di na odi wie a ɛyɛ ne korakora wɔtwa asɛm no so eti 1947 ɛna Broni ɛgye tu mu sɛ afei deɛ nkuro na Asante ne afrɔm aba Ashanti Confederacy Council no yɛmfrɛ ɔmo aman hene nti ɛno no ne Suma Nkwanta Asokore ɛna Denya ase 1947 na Broni hyɛ da dwom tu mu na saa abrɛ no na Kumase ɛyɛ Abrepɔnkan no ɛyɛ nan na edi kan no ɔmo ɛne aman hene kwan na ɛtena pakan mu
nti abrempɔn kan no ɛyɛ konti hene akwamu hene adɔnten hene ɛna nti na ɔmo na ɛtena apakan mu na ɔmo aka no ɛntena apakan mu eti saa abere no mu hɔ no ɛna Ashanti Confederacy Council ɛso kyerɛw letter kɔma Broni sɛ edin na ɔde frɛ ɔmo no ɔmo mpɛ na ɛnyɛ confederacy ɛnyɛ association nyɛ loose association na ɔmo afɔm nti ɔmo twɛw letter ma Broni na ɔmo twetwe ho a profon contest na sɛ mete sɛ na nkrofo bi keka sɛ confederacy na me anim sɛ mo ka brofo na ɛyɛ amo hwehwɛ asekyerɛ every nipa a osua asa ade no ho me yɛ politics first and second degree nti confederacy de minimu pa nti on sɛ ECOWAS Mauritania free mu 2000 na se ya yehu sɛ Burkina Mali ɛne Niger ɔmo so free ECOWAS no ɛno na friend confederacy loose association opa no atwe ho afiri mu na no so kra ntwe ho free mu kwa ye free bi politics divorce package kyerɛ sɛ ansa na be gya aware no ye wo ho hyehyɛ nti Britain be free European Union mu no ye ma ne fie mienu saa man me san bo ni ɔmo free ECOWAS ye ma mo fie mienu a o de be ye divorce package nya no aso 15 ano atwe ho afiri ye nya asa aware no kwa nti ɔmo twe ho saa ma afɛ de Bruni kan sɛ ɛne yɛn frɛ no instead of Ashanti Confederacy Council yɛn mɛ frɛ no Ashanti National Council ɛna yɛn kan sɛ yɛn ka twi wo na afrɛ Ashanti yɛn Ashanti nti yɛ fa no sɛ Ashanti no refer to region no ɛna afɛ yɛn ka no twi mu sɛ instead sɛ bɛka Ashanti National no ɛyɛ Ashanti man nti ɛhɔ no na efiri hɔ kɔ no yɛhyɛ ase ɛde Ashanti Man Council no yɛ adwuma 1949 nti 1949 ɛna Ashanti Man Council no ebesi Ashanti Confederacy Council sɛ de na Bruni keka na saa bere no mu hɔ no ɛna rechi no ɛhyɛ ase efisɛ 1943 ɛna na aprempɛ ɔtɔ so mienu ɛde Ashanti Confederacy Council no ɛkɔka Gold Coast ne ho nti 1946 ɛyɛ governor no ɔwɔ Gold Coast apre na friend Sir Alan Barnes ɔhyehyɛ new constitution no ɛna ɔde Ashanti ɛka Gold Coast ho na ɔde Ashanti ka Gold Coast ho no adeba nsesan ba akɔ ba mu ne sɛ na Gold Coast no ɔmo to abayi MPs ɛkɔ ɛyɛ legislative council na saa MPs no yɛ yɔmo wɔ nkuro bi te sɛ ɛyɛ Accra Cape Coast ɛna secondary Takoradi na ɛba Ashanti na yɛn hyehyɛ no yɛ sonko kakra ɛno na ɛwɔ sɛ Ghana 40 ase na yɛn hyehyɛ no mu no na ɛyɛ Ashanti Man Council no tena ase na ɔmo yi nipa na ɔno ha kosi Ashanti region Ashanti Confederacy Council na nti all other region na ɔmo toto aba no na yɛn to aba na ha no Ashanti Confederacy Council ko tena no waji nti saa hyehyɛ kro na no ɛna ɛdɛ so wɔ hɔ saa bere ya na bɛfim ne nyina no Ashanti Regional House of Chiefs no nti saa other region sɛ ko gyina sɛ yɛkɔto aba yi president ne vice no ɛyɛ sonko free tete ne saa bere ya na ɛhyɛ ase na 1941 ɛna Dɔmahene ɛtɔ letter kɔma ɛyɛ governor Noble Charles Edin Clark say na letter ne title statement of grievances or say ɔhwɛ nkabu mu na ɛkɔso na ɔmo Western Ashanti no ɔmo hu ne sɛ asɛ Asante so ɔmo na ɔmo no de ɔmo hu ne sɛ ni kwan so ɔmo yɛ Asante phobia nti yenyo ɔmo free mu because Bruni de Confederacy Council ne ba no ɔde ba sɛ ɛkɔba ɔsɛ ana nka ɔmo abɛyɛ loose association ba sisi no wo bɛka ho a tisi obi so akyerɛ Asante ne tisi ɔmo hu ne sɛ ɔsɛ yɛtentɛm na ɛte region mu but Bruni no ɛte ne tra adeba fa ne ho sɛ na Sir Charles Noble Clark no Edin Clark no ne yewura na ɛbɔ golf ɔmo taa hyia bɔ golf enti saa bere no mu hɔ no ɛna na Dɔmahene Ashanti Man Council hyia no ɔkyɛ dan ma mi fi ɛna onya aboafo bi te sɛ Techiman ɛna Tebubu ɔmo so kɔ kan ho sɛ ɔmo so sɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo ba nti saa bere na so ɛna na CPP ate ne 1949 12 June nti ne yɛbɛto aba 1951 ne yɛfrɛ bi Ashanti Youth Association ɔmo yɛ campaign boa Kwame Nkrumah ne wi ni seat ɛwɔ Ashanti region saa bere Ashanti na ɔmo kan Ashanti ɔmo wi ni seat ne nyinaa na deɛ boa ma Kwame Nkrumah wi ni ba kɔ ne sɛ na koko boɔ ɛkɔ soro wiase aman so ɔmo kɔ ɔmo world market na ba na Ghana ha no na boɔ no ɛnhyɛ dan kɔ soro nti na Kwame hyɛ bɔ sɛ ɔba a ɔbɛyɛ ho bibi ama ɔmo ebio na ɛyɛ swollen shoot disease koko yare bi atisi koko ama bro ni twetwa koko no na no nka ntrɔ mo de nto twetwa koko no Kwame Nkrumah ka sɛ ɔba ntwetwa koko bi
enti afi Kwame Nkrumah baeɛ no owini election 1951 na ɛyi ne free prison na ɔbɛyɛ leader of government business. March 1952 ɛberɛ Queen Elizabeth papa wuyi ɔbɛyɛ hema 1952 March no ɛna ɛyɛ Kwame Nkrumah yɛma new title fɛ no ɛyɛ prime minister. Nti ɔbɛyɛ prime minister or start use the title prime minister 1952. To ɔbɛyɛ prime minister no ɛna Koko boɔ no na so wɔn hyɛ na nka ho boɔ no ɔhyɛ na so wɔn hyɛ ni bɔ hyɛ no so. Nti na afei asantefoɔ no ahyɛ sɛ ɔmo ho yɛ ɔmo style bi because na nneɛma mmiɛnsa na ɛkɔ so. Baako ne sɛ na Ghana sika nyinaa no wokyɛ mu mmiɛnsa na mmienu fi Koko mu. Ɛna Kwame Nkrumah yɛ no ho sɛ no yɛ easy means of making money. Nti sɛ ɔbɛto Koko boɔ no ɔnto Koko boɔ no mu bio. Ɛna afei yare na ɛha Koko no ohun sɛ ɛwɔ so twa Koko no gu but na ɔmo compensation ɔmo bibia nsia na ɔno so ɔnkyerɛkyerɛ ɔmo de nti otwitwa Koko no. Kyerɛ ohun sɛ ɔmo ano aduane na otwitwa gu. Nti ɛno da na issue ma ɛyɛ Koko akuafo no. Ɛna na Koko akuafo no so ɔmo nya obi an report ma no sɛ Asantehene otumfo prepare ɔtɔ so mmienu. Eti ɛma ɔmo hyɛ ase check Koko no edwade ɛwɔ mu no nti classifo akra no makɔ school no hyɛ ase ɛhwɛ ho nneɛma. Yɛmma ewure mfi sɛ saa abere na mu hɔ no na prepare the second edi Koko akuafo na mu akɔdi ɔmo anim ama ɔmo akɔtua sika na DC University ɛwɔ Ghana saa abere baako pɛ no ama Koko fo atua half ɛyɛ de sisi ɛfrɛ University of Ghana Legon no na prepare edi Koko akuafo anim ama yɛatete ɔmo obia Koko boto bia ɛte ɔmo 2 shillings na ɛde akɔ half of the university sika no yɛn nyina anim akuafo hɔ wɔ University of Ghana sisi a ɛno yɛ adanse di sɛ Koko akuafo sika na DC school no enti ɔmo hyɛ ase hwɛ saa na ɔmo hu sɛ ɔmo de nneɛma complain bɛyɛ mmiɛnsa kɔto Kwame Nkrumah anim deɛ di kan ne sɛ ɔmo sɛ swollen shoe disease na ɛyɛ ha Koko na otwitwa no ɔmpɛ ano asi na because ɔmo twitwa Koko na ɛma ɔmo aduane ɔmo dia ne saa de no na Kumase esikafo bebre na ɔmo sika ɔmo nya nyina fi Koko mu ebio na ɔmo sɛ Koko marketing board ɛna Koko purchasing company CPC ne CMB ne CPC no corruption kɔ so hɔ na ɔmo di Koko sika na ɔmo sɛ ɔmo di Koko sika na ɛbɛyɛ man ne yi ba na saa abere no ɔmo hu sɛ sika ne nyinaa no yɛde kɔ Accra na de ayɛ Accra na de aka de ayɛ Gold Coast aka no yɛn ka sɛ saa abere ne yɛka Gold Coast na yɛn aka ne nyinaa nka Gold Coast ne de ne ho Ashanti de ne ho Northern Territories de ne ho na Transvaal Togoland de ne ho nti na sika ne nyinaa kɔ Gold Coast a na ɔmo de ayɛ Accra na kakra ka bi de ayɛ ebi Cape Coast na nkro na bɛn Accra no ba na Ashanti na sika ne free ba no na sika ne bi ma ha tena Koko akuafo na start complaining ɛna ebio ɛyɛ Minister for Finance ɛyɛ Komla Ajele Gbedema ɛso bɛyɛ announcement sɛ even though yɛato Koko buo mu wɔ adwama so no ɔno de ɔno no 72 shillings ɔmo pa ase mmara sɛ yɛntum for the next 4 years asɛm si ya na hyɛ Koko akuafo abufu na fɔm yɛ sɛ ɛna saa na kyerɛ de a sɛ Kwame Nkrumah mmoa de fi na ɛkɔ ɛwɔ sɛ yɛhwɛ ne yɛhwɛ na ɔmo ka ɔmo bɔ mu ɛfɔm yɛ amanyɔkuo nti amadwuma ɔmo fɔm yɛ no na ɛyɛ boom ɛbaafrako pɛ sɛ amanfo bebree hu sɛ Kwame Nkrumah ban na mmoa Ashanti nti yɛn kan ho mu ne yɛn tema nyɔkuo for ne fa challenge nti yɛ challenge no ɛwɔ sɛ yɛtumi hwɛ sɛ yɛn interest ne de ba bɛte nti ɔmo te kuo na ɛfrɛ no National Liberation Movement NLM ɛna ɔmo kɔhyia da ɔmo kɔhyia ɛsɛ ɔmo da kuo na no ɛyɛ 19 September 1954 nipa na ɔda kuo na no ɛyɛ Balfour Akoto ana ɔyɛ Asantehene Kyame Panyini na ɔmo hyia no ɔmo frankaa interest ɔmo fa Asanteman frankaa no bɔ ɔmo sesan kakra bi nti na yɛ akɔkɔ sradeɛ tuntum ɛne ahamono na ɛha no ɔmo kyerɛ frankaa no mu paa sɛ original one na yɛ Asanteman deɛ no akɔkɔ srade no kyerɛ sɛ sika ɛne agudie wɔ Asanteman mu tuntum no gyina ma yɛ nkonya tuntum ɛwɔ yɛ ho ban ɛna ɛyɛ ahamono no gyina ma yɛ kwae na ɔmo no deɛ no ɛwɔ Ashanti nti ɔmo ne Ashanti wɔ afiri nti na ɔmo afa no na emu deɛ dan finfin na ɔmo de Koko na to hɔ because na ɔmo sɛ ɔmo bɛko ama Koko akuafo ɔmo sɛ tumi ne nyinaa yɛ akɔ akɔgu nkran nti ɔmo pɛ sɛ colonial government no ɛma yɛ federal system na mantam akɛseɛ nan na ɔmo wɔ saa abere na ɛyɛ Gold Coast colony Ashanti Northern Territories ne Transvaal Togoland no obiara resources no yɛmfa a certain amount nkɔ national na de aka no mo amfa nyɛ ɔmo development nti ɔmo ti kuo no na ɔmo motto ɛyɛ good government na nyame adaroma ɔmo nya nipa bi a ɔmo tɛkyire kɛse paa no ɔmo ne sɛ even though saa abere na Asantehene prempɛ ɔtɔ so mmienu ɛnka amanyɔsɛm ho no ɔde ne nhyira ama ɔmo but wankɔ ɔmo dwumadie bi ase ebio yɛnya CPP foɔ 9 CPP foɔ akɛseɛ 9 a ɔmo bɛdɔm kuo no na Victor Wusu a yɛnyina nim agɔna gyama ase
Joe Apia RR Mponsa ɛna Kranchi Taylor ɔmo nyinaa kɔ efiri CPP mu kɔ join ekuo no nti ɔmo join wie na ɔmo te saa ekuo no ɛma na asase Kwame Nkrumah emu kuo no na deɛ nti ɔmo te kuo no a ɛma ɛyɛ Asantehene Prempeh Ɔtɔsome no de ne ho kɔdɔm kuo no ne sɛ na Kwame Nkrumah ɛwɔ kwan fa so hu ahenni na ohu ahenni sɛ yɛ tete nneɛma atwam nti sɛ mo mmerɛ atwam yɛn ayakɔ sukuu aba no yɛn nimedi man so ebio no san frɛ no feudal system FEUDAL yɛka feudal system a brɔfo no kyerɛ sɛ ayɛ sɛ obi anya asase kakraka no ntumi hwɛ so yi no ama obi hwɛ so sɛ asɛ dɔm yɛn nkyɛ bi nti wo dɔ na de ho nneɛma ba na ɔno ama obi na aso afa bi saa no hu ahensɛm so ɔno hu ne sɛ ɔnte asɛ sɛ ade nti na ɛwɔ sɛ obi ti Kumase na ɔno kokɔ afuo wɔ ebia Kenya ase number 1 ana obi ti Kumase ɔsɛ wɔ kokɔ afuo wɔ ebia Mehame ana Ntɔtɔ so nti ɔno no hu ne sɛ ɛwɔ sɛ yɛgye firi wɔn nsɛm de ma ahiafo ɛne nti na ɛna na ade baako a wɔn asua ne sɛ man biara so ne kuro biara so no ɔmo hyehyɛ a ɔmo kyerɛ ɔmo ho ase na ɔno nsa hu ne sɛ ahenni kura yɛ sisie ba na ɔno no deɛ na ɔno aba bɛdi prime minister na ɔno gye tax a ɔno de kyerɛ de ɔyɛ ne deɛ no hu sɛ mfunso bia ne ho nti ɛma jiri ba ɔmo ntɛm na Asantehene baako na ɔdɔm CPP ana ɔno so post ne friend kɔbɔ edu sɛ mindi sɛ nipa bi ate ne din ɛno no yɛ sɛ ɔabɛsi Kwame Nkrumah na ho abɛyɛ meeting bi wɔ Kumase ɔmo bɛyɛ meeting no wie no na CPP ni foforo bi ana friend EY Bafo agya CPP aba bɛjoin ne NLM no ɛna ɔmo ka sɛ ne bi kɔ so hɔ no ma ɛnkɔ yi nti ɔmo hwɛ no mo ka na asɛ de bi ba meeting ase ne ba sɛ na no ɛna akɔ bi a friend Twumasi Ankra ɔyɛ CPP ni ɛkɔwɔ sekan ɔkɔtwe sekan ketewa sekan moa ɛde kɔwɔ EY Bafo ɛna ɔde kun no nti EY Bafo yɛ no saa sekan na ɛde kun no saa sekan ne type ne bi no sɛ firi saa abrɛ no bɛpem nɛ no yɛfrɛ sekan ne Bafo miniso ho sekan moa bi a ya na de hyehyɛ ho eti ɛno mu hɔ no ɛna Kwame Nkrumah sɛ asɛm na ɔkɔfa ba sɛ nya asɛm ketewa nti hɔ no ɔtwerɛ ma governor sɛ governor na ɔmo kɔkasa ɛma governor no ɛkɔɔ sɛ ɛwɔ sɛ Ashanti fo nte deɛ Kwame Nkrumah yɛ n'ase ɛma edu baabi sɛ na governor no si kasa ma Kwame Nkrumah na ma ɔmo so ɛtate ka kyerɛ no sɛ ɔnhwɛ yi because sɛ de wɔsi kasa fa no ɔyɛ yi n'anim sɛ ɔtae Kwame Nkrumah ti na ɛkɔba sɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ politics a ɔmo de bi wura politics mu saa abere na mu na Ashanti fo so ti newspapers mmienu bi ne ɛfrɛ baako Ashanti Pioneer ɛna Ashanti Evening News nti ɔmo so yɛ sɛ ɛno bɛ starte aka nsɛm afa governor ho so ɔno ayɛ n'adwene sɛ ɔnyɛ ne governor adwuma eti 1955 Kwame Nkrumah ma ɔmo kɔ paase mmerɛ bi a ne ɛfrɛ no State Council Bill a na State Council Bill no ɔmo pɛ sɛ ɔmo kyerɛ sɛ efiri saa abere ne kɔ no yɛ mma kwan ma Asantehene enya final determination ɛwɔ nsasesɛm so nti ɛhɔ no ɛna nsase na ɛwɔ court dan ho hɔ no ɛyɛ high court buildings na ɛwɔ Charles area hɔ no ɛne nhyiaeɛ so nsase bi afei Kwame Nkrumah yɛ sɛ wahyɛ ase de ne nsa toto so nti ɔmo hyɛ mmerɛ bi sɛ efiri saa abere no kɔ saa nsase no ɛyɛ Asantehene dea but oni so tumi aban nafa nti aban nafa de nti ɔwafa no sɛ ɔho sɛ ebi ansase no de sika bɛma Asantehene koko nneɛma ne nneɛma ɔho sɛ sika firi mu ba Asantehene hɔ no ɔno so ɔblɔke no nti saa Asantehene yɛ sika de a ɔmɛka nkyerɛ no ɔma ne sika no asɛ ɔmo na kɔn ho because ɔan hwɛ ne sika bɛ so wɔto ama no sɛm eti saa nneɛma no nyinaa no kyerɛ friction na ɛwɔ aban mu nti na nipa a otumi gu esunsuo nyunyu obdi nsuo nyunyu kakra gu so no ɛyɛ governor no wɔ hɔ ɛyɛ Edin Clark eti member of aban mu na ɛkyerɛ no asan ba bɛto aso